ho ne se abere biara wo behia wom no na dunsini etuetua wom ano we ma ne mampanimfo twipene no ebusa ne hintasem na wo kire won se oba de ensem nubna enhabama ani nunsini eno ene odidi ni mensem efri titi nyina titi nunsini enubra ne habamai eno nene yade afa befunsa no ene efre no agombia capsules de ni sisi eye no ya wadru ene agombia capsules fre 0244946525 agombia wa mama feel. Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone. Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access to the latest news updates in the entertainment industry daily. So what are you waiting for? Join the fun. Download the Kumawood app today. Kumawood TV aba amansane yena yedimu. Kumawood TV aba amansane yena yedimu. Sini papa be na upe biashe amansane winyano baby ya. Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV amansane yena yedimu. Yera okroye boa yentumi daban eye kira kwato abusua pani owayire no mu nwotwe ewo mamu aduanan na ne nananom de yenka kra de amase ne nso wo abusua nyina ho ne se abere biara wo behia wom no na dunsini etuetua wom ano we ma ne mampanimfo twipene no ebusa ne hintasem na wo kire won se oba de ensem nubna enhabama ani nunsini eno ene odidi ni mensem efri titi nyina titi nunsini enubra ne habamai eno nene yade afa befunsa no ene efre no agombia capsules de ni sisi eye no ya wadru ene agombia capsules fre 0244946525 agombia wa mama feel. Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone. Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access to the latest news updates in the entertainment industry daily. So what are you waiting for? Join the fun. Download the Kumawood app today. Kumawood TV aba amansane yena yedimu. Kumawood TV aba amansane yena yedimu. Sini papa be na upe biashe amansane winyano baby ya. Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV amansane yena yedimu. Yera okroye boa yentumi daban eye kira kwato abusua pani owayire no mu nwotwe ewo mamu aduanan na ne nananom de yenka kra de amase ne nso wo abusua nyina ho ne se abere biara wo behia wom no na dunsini etuetua wom ano we ma ne mampanimfo twipene no ebusa ne hintasem na wo kire won se ajo babia wobia ofe Kumawood TV so na wani eguso a wofe we assign jumadi a yede ebre Kumawood TV so ebre bia ekise no yede jumadi ebre na enenso so ya assign ehyem wa ha bia mu a yede jumadi no ebre mu sane ewunim no assign eye jumadi a yede bre wo kasapidie so sane ebe ya wonso wabrabo ebetumi atumpon sanse ye woni pa bebra omo issues ana problems ahodo a omo afom e wa abrabo mu no aya na ese patase me no mienu ye betumi enya bi na ya hwe na yeti e wo yaso na ye bibi aboa ya brabo ama ya brabo no asipi
asicha e dia mayen enema aya na etutu nipa e wo yasetrem enema no bi ti se ohawa hodo a obi afam anase san ahodo a nipa bi afam a edina kwakọ wie e wo biaya bi a eni kwanse nka opie ene esanti ama awo obi aware ene ohwehwe aware na ohu biem esan e de nema bebre aba nipa pi abrabo mu a enam saa so ama community nimpo anase nipa a ewo ebe no apo sankofo nyina ene ye de hawo ni bi eba ama wohu na won so so otena se e wo atetremu a ana wabrabo mu a wohu kwan pa obefa so na watini etu anampa na etimi aboa ko ba se esen bi tisa eto a won so wohu kwan a obefa so na ama abrabo no aye fe na aye de ede ama wo ye wo nuaba bi e wo ye nchen ha ede ye ne ebetwetwe nkomo na onuaba yi a ye ka na asemi ne ba ketwa a okura no akura no e wo HIV AIDS maame no enibi na papa no a owu abofra no so eni yare ni bi na ye bisa se eye den na ma abofra 2 years watimi enya yare HIV AIDS eye den we eni esan ahodo a ye de ebrew e wo dwumadie so na won so watimi ahwebi na odi bi atu hufo na odi abo obra na watimi akoni me a ene me bedi dwumadie ho chia me di ene Kofi Adey ana me brofo din e de Francis Adey dodo no a ta fra me DJ Lofty me mna ne eno no ene me tena mu e de ama mia me bra pani eye original Samdakus ene me na me tena dwumadie mu na enche me mo hu oba no a ye no e betwetwe enkomo no na uni so dwumadie bi atise no dwumako bi ene so yasene ema ye de dwumadie atise e de bra ebi ne Agombia Cafe mo afia so eye memma duro memma bi asabi wa ye mre wo mpam na opese yidina na nsisi won benya so to kwakope Agombia Cafe fi e wo dwa so unya bia ebebo a wo yi papa omo ni dwumako a omo aso yasene a ye de dwumadi aso bi se esan ye de ebebo me pese ye be se ebebo ye be bi se na ko commercial break ye ba na ye ba bedura ye de enkomotwetwe no ebe sese so yewura okro ye bo yentumi daban eye kira koto abusua pani owayire no mu nwotwe ewo mamu aduanan na ne nananom de yenka kra dia mahye ne nso wo abusua nyina woni se abiri biara wo behia wom no na dunsini etuetua wom ano we ma ne mampanimfo twipene no ebusa ne ne hintasem na wo kire won se oba de nsem nubena enhabama ani nunsini eno ene wodidi ni mensem efri titi nyina titi nunsini enubena ne habamai eno nene yade afa befo nsa no ene frɛ no Agombia capsules de ani sisi eye no ya wadru ene Agombia capsules frɛ 0244946525 Agombia wa mama feel. Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone. Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access to the latest news updates in the entertainment industry daily. So what are you waiting for? Join the fun. Download the Kumawood app today. Kumawood TV aba amansane yena yedimu. Kumawood TV aba amansane yena yedimu. Sini papa be na upe biashe amansane winyano baby ya. Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV amansane yena yedimu. Yewura okro ye bo yentumi daban eye kira koto abusua pani owayire no mu nwotwe ewo mamu aduanan na ne nananom de yenka kra dia mahye ne nso wo abusua nyina woni se mamo akwaba ediba Kumawood TV so ene esan dwumadie no na yegusu a ye de emamo no sene na mekọ break meka ye no ababawa bi ewo menchen ha yene no eba betwetwe enkomo wono nso so esan a ato no a ama ene wono nso decide say
wɔbɛba na ɔne yɛn abɛtwetwe nkɔmmɔ sɛ na ɛbɛyɛ a wɔn nso so sɛ ɛsan bi ɛte saa ebi bɛto ɛwɔ wasetram wabrabɔ mu a wɔhunu sɛ anidasoɔ ɛnsan na mɛsrɛ sɛ bibi nti ɛnɛ yɛn nua baa no a yɛne ne twetwe nkɔmmɔ wɔ ha no yɛde n'anim ɛbɛsie kakra na afei yɛde ne din nso so atetɛ ɛhɔ kakra mmerɛpa mu no sɛ ɛho hia sɛ ɛsɛ sɛ yɛma wohu no anaa wohu ne din a yɛbɛma woahu no na yɛatoa dwumadie no so ama dwumadie no so atumi ayɛ krabɛhwɛ yɛn nua baa yi efiri ɛyɛ eastern region kura yɛfrɛ no akem ɔdaa ɛna ofiri a waba a yɛne no ɛba abɛtwetwe nkɔmmɔ the premise of Kumawu TV ahodwo atenga junction ɛna ɛnɛ wabɛka yɛn nsa a yɛde dwumadie yɛtumi ɛde ɛbrɛ mu abiripɛ mu no yɛbɛma wɔhunu na wɔsoso contribution kakra anaa wɔn sɛm bisa a wopɛ sɛ wobisa na wohunu ɛfa yɛn nua bɛn nkɔmmɔtwetwe a ne bɛtwetwe ho no wɔsoso yɛbɛma ɔkwan na watumi ɛde message sɛ yɛ WhatsApp message anaasɛ normal SMS message wode ba a yɛbɛhwɛ na yɛakenkan wo message no ɛde ama wo numbers na yɛde bɛfa messages no ɛyɛ 0543 59 6070 0543 59 6070 wobɔ mmɔden na wosɛnde wo message no ɛde ba a wobɛtumi asɛnde no WhatsApp anaasɛ normal SMS message wode ba a yɛbɛkenkan ɛde ama wo anaasɛ wohwɛ screen no ase a wobɛhu sɛ numbers no ɛwɔ hɔ na watumi ɛde wo message aba na yɛahwɛ na afei yɛakenkan ɛde ama wo mempɛ sɛ mɛsɛ brɛ no mɛkɔ me nua baa no nkyɛn na yɛahwɛ nkɔmmɔ ɔba na wote sɛ nyame adom biribi abɔkɔ deɛ biribi abɔkɔ ɛdɛ nyame ase megye yɛ sɛ ekura ofiri so no matumi aka ne yie akyem ɔdan ɛna ofiri mepatwɛn okay na ɛnɛ wo ne yɛ bɛbɔ nkɔmmɔ ɛde Esan ɛna ato a wopɛ sɛ yɛahwɛfo a wɔhwɛ ɛwɔ Kumawu TV so wɔn nso so etimi ehunu na ebi nya futuo ɛma wɔn mo ɛyɛ nkɔmmɔtwetwe no ɛna yɛbɛtwetwe no ɔba ɛde Esan ɛna ato mepatwɛ medam ase Esan ato me ne sɛ ɛyɛ me ba abɛɛmu a onya 8 months na ɔyare na mede ne kɔ hospital na hospital for ne kyerɛ sɛ wonya ti yɛbɛma ne mogya mampupu miti migi tu yɛde mogya ne maa no pepatwo fees yɛde mogya ne maa na kwala na yare saa mede ne kɔ the same hospital yɛse ne double BC kɔ soro hwee nyɛ no bɛɛ ne ho na yɛhye enti mi nso minnim adekoro a yɛfrɛ ne saa ti migusu kɔ hospital na ɛyɛ 22nd August mi san de akwala yi kɔ obi no mo se yɛbɛsan ma ne mogya ana omo di mogya ne san ma no ye di mogya ne san ma still yare ne gusu kwa na ekoso enti mi san kwa obiem akwala no ho aye hyehyeehye me de ne koi ye se ne WBC biem koso nti no ye suspect leukemia enti omo nso ye yare ye fa ne leukemia me pa twan sana akọ ayasa bia wo no ye ka kire me pa twan okay omo nso ye nhwehwem efa eno no ho no omo ehu okay bibisa nti ye ko fie wo ma na akwala ne san yare na mede ne koi tenu mpo ne ye da ho ya hwe ye be 3 days afi ho no ma ne ho asan ye hye ana doctor ba na doctor bisa sa da na ne ho aye hye na msi minim nti ogusu hwe me na no so ne ho me kɔ fom ti me fa ne nkɔto emergency bed mede ne kɔ ne ma na oxygen is in so be 4 days na doctor ka kire me say de edu no mu ntimi ento aso biem ti me fa ne nkɔkɔfo odua ti me de ne kɔkɔfo odua no mu so ye bia mu so mu hu adekoro ana ye yi ye ba afie nti me san kɔ obiem na omo san ye ya na omo say bia omo nyi omo mfidie ni nti me nkɔ Lancet ana me call Lancet eno so the same thing the almost suspect no entisa enti me san call biem no na mo se me san call St Joseph enkoye lab fufuro na me san call na me koye ti me koye baaye no ana mo se the same report enti o mbesere mo mbaye akola no HIV test ana me see you ma ti me gitu mu na mo ye ma akola no ti mpacho o mo ye no ma nka hwe ankyere me ana omo ka so omu hia me nso me de bara omo ka kire wo say omo be kwa koye akwa no HIV test me pacho an e de na ba omo adwunu mu ntia omo ka say omo kwa koye akwa no HIV test mi bisa omo kire me say
sene WBC ni kosoro no omo aye lab aye fa hepatitis B ni niema bebrebe HIV do omo nye ti om pese omo ye no so kan wona mi see you okay enti omo twi moja ne ko ya me kan hwe ankyere me ana omo be twi me de okay eno so ya me kan hwe ankyere me na omo se me mfre opapa mla ti me mfre opapa ba no omo twi ono so ne de ana okoi inti eye na omo ka kye me se me san floor papa ne mbra me floor papa na okoi no ana omo de tu ye nim se eye HIV mu awa na bi wo akola ne mojem in fact ha me pa ye omo ka kire wo se HIV omo ye akwa test wi e no e na omo ka kire wo se akwa no enya yare HIV me pa twan abra ya ye test ni bi ama wo maame no uni yare ni bi me pa twan papa no so wo abofra no ono so megidi ye so mo ye ne test ni bi me pa twan ono so mo ye ne test na mo hwe ni moja mu ono so ni yare ni bi me pa twan me pa cho ma mi sa o akra ye ka ne ho asemi akra no wo hen me pa twan wa ha akra na te wo na aso yi me pa twan ti abofra we wanya sen wonya 2 years ti abofra 2 years yi na etimi anya yare HIV a eye wo maame na wo abofra no eni agya no a woni ne wo abofra no nyina mumienu nyina obi ani yare ni bi me pa twan enti eye dan na ma woni yare no ukunu ni yare no afa so abofra no so a waba benya yare ni bi enti ubisa na di asempa na omuka kire wo omo kire se ebe fi moja na ye de ma akwala no ana ede sa baaye enti me so me bi se omo se ebe de na moja de ma akwala na ede sa baaye na omo se omo de omo hwehwem bi omo aye no de omo so omo betimi aka fi se ma me ni bi papa ni bi omo nim bebi efi moja na oje na kofa yare baaye okay nti bebi omo so omo nim no no na kire se bebi a wo kan enye Akim Odan hospital ho na ye kan asase mu echi ne mom bebi a ye kan san koye another test na ye nhwe no eye koforudi a ho na wo koye no ho na koye test a ubenya sa results ne se akwananya HIV na omo ahunu se ene bebi a ye di moja si abofra no so wo hospital a wodi kan di akwa no koye no ipacho hospital na wodi kan di akwa no koye na omo ye ne test omo di moja si so ho na wo abofra na ana me pa twan nti omo a na san di moja no si abofra no so me pa twan ho na me wo no ho na me twa ne kote ho anso ne first hospital ye start koye onko hospital bi ada na moja no a omo twen na ye moja me pa twan na be man moja no mo konya firi hin na omo de si abofra no so me pa twan omo ka so omo di moja be si ne so meto na me si me pa twan yo tinya mi moja anya ne papa moja nti wuto moja no mum na de ma abofra no me pa twan ahwefo a mo hwe yenua ba ye ne na twetwe nkomo yi wo hwe abofra camera yi eda no so ya eye abofra wanya 2 years na omaame ene opapa nyina ewo kura efre no Akim Odan ewo Eastern region na obai akọ test HIV negative ena okunu no nso so a ewo abofra no so attest HIV negative ne mom abofra no a yawo na ba wiase no a wo 2 years no abofra no mom atumi enya yare HIV AIDS eno ene ebisa se eye den wei ene asan ahodo a eta tu nipa ewo yasetrem na se oti TV ho ena wo hwe dwumadie ya wahunu se wei ne dwumadie a yede brew ewo kuma wo TV so abra no bia eno nti se wo nso so wo fie ena wo hwen ya legidie se wo bisa nsem bebre na onsem bisa no wo bisa yete ha yente ebi nso so ananka eye wakoma so asem bisa se enka ebisa mawo a woni gye ho pe eno nti ene yede WhatsApp line no ede ato ho ana se obetimi de SMS message ede aba na wo de afa number no so number no eda screen so eye 0543 596070 wo de o questions na wo pese wo bisa na se wo nsem bisa no wo de ba ye behwe na ya kenkan ni nyina na ya bisa ababawa no ede amawo na wo nso wahunu na mamensan kɔ ye nua ba yesu biem na memisa no sɛ ebra onya ete sɛ yare HIV AIDS ebi aba ne ba no so a oni bi na bema no a owo abofa no so eni bi no adwen bɛn ene ba ne tirim onya adwen bi sɛ ene enka obeyi akora no kwakora afiri ne nsam ana sɛ ɔhwɛ ya sɛ nka wɔpɛmo a wɔanya bi ɛno nti onya adwen bebree na adwen ahodoɔ bɛn ena eba ye nua ba itim ye bisa oba pa
ye di wudi asi a enu ntimi mo wudi bra abofra no unya hunu se wanya HIV AIDS ni bi no wo san tu anamo okọ hospital ho biemu ana me pacho eye Kofodua hospital na no Akimodan hospital ho no akọ no bra unya te se abofra no anya HIV AIDS no wo san kọ ayaresa bia ho biemu me pacho ai na okoye no ede na kusi wo ho ede na wo de koye na sen na musi fa asem musi fa me koye na me ne accountant eko kasa say me pese me call head of laboratory ho ana o kire me say ye de asem ti me de asem ne tu nanim na o say agi ye ko medical super ho enti o kire me say Sunday nka memra na ye nko medical super fie ne emfa asem no nko tu nanim Sunday no du ye no ma nko okay ti ade chenjuada na me call office ana ode me call medical super ho me call medical super so friend ko for kan no mu bisa me menu masem ana me de tu o manim no so me ye nhwehwemu me twen ya be ye busumi mienu o ma nfre me o ma nka hwe na me ame call ho ti me call e no so o mu busu ye nhwehwemu ti me nko fa me antenatal card ni akola na OPD card emfambra okay ana me call fa bre no mu gi Kofodua OPD number no so me di ni na de ma wo enti papa ne ka kire me so mu gusu ye hwehwemu no 2 weeks time me san call na o ka kire me say asam na ma a me de bai o mu ye hwehwemu no emfi o mo ho okay enti time o mo ka asa no ha me pa ye me say ka me nkope eduro mfa ma akola no no mu because o how we dey mintimi nso ano na mami bi saw se CI abofrai yare no watumi anya obi amana boa se wo boa ho se obema yare no afiri ho nempo unya kwa yare sabia ho na ye ka kire se abofra no anya yare ati sa no obo obema na mane na bema no so den ene wo kan me pacho me bo obema na mane mi nyi obi anso mi mu me bo obema na mane mi fi ona odi nkan ba eye achimodan ho mi fi hospital oba na oni fie ana me friend bi san say yaba na woi na obi sa me sa aden na o ka te ko no fi den o ma fi abe 2 months ti na anu ya ye se lockdown be ba no ana o ba fie to o ba fie no na eye entafo ne ba ko yare ana me ka kire ne se we de me pa ne cho wa ba on fa akwala ne nko hospital man ne na anaju ni ho aye hyesa no ko on kan kire doctor say me checking the temperature na ye say no system minimum dia me fa akwala ne nko ma doctor ne say me checking the temperature na ye say wan fa akwala na nko ana o say pie no koy okoy no ma bi embesinle bema no a one ne wo abofra no bra wo bo na mane na opie fifie no bepem ne no o mai e pa chan na watimi ahwe afre bema na busuafo abọ ma mane say e bia problem say e na e baaye na bema no enso so since a wo bo na mane no problem bia saa ana say on tu nani emehwe abofra no ene wo oba na biem watimi atu saa na mo no wabọ bema na busuafo amane e pa cho debi unka bibia nkyere wo mo eye ahyase na akwala ne yalo be ma ne nua ba ko ka kire me say omu fi Bota region okay na me mfa akwala ne mra ne mfa ne nko spiritual bi ho intimide akwala ne be ma ni na ekon okay ye ekon no ni ekuteska 1008 ye kodu ho no no ni nua ba ne ka kire say ye nje hwe ye kodu ye nwan ne nkokọ ne nsan ye toy no ye ba no kura ni nyame ni lori fe kura ni yenye bi ama me na me san fle madam fo no se ni yeska na me didi nkan to no nya bi no ana no so bae enti e ba sa no me mo obi ama ne mi fi wo ba nso obi amfre me se akwala no ho te sen ana se den okay ahwefo a mo hwe yenua ba ofri Eastern region Akim Oda na yene no etwetwe enkomo no na sene ne nkomo twetwe no etie nie abofra muhuni se woda TV sui eye abofra owo 2 years na abofra 2 years no enya yare HIV AIDS na enano a ewo abofra no ene agya ne nyina eni yare ni bi eno na yedi ho nkomo ewo Kumawu TV esan dwumadi a yede ebrew eso na ene matremu ama menua panin original Samdakus
ɛna yɛde dwumadie ɛde brɛw wei ne ɛsan a ɛto nipa dasani ɛwɔ yɛabrabom yɛasetenam na ɛba sɛ yi a ɛboa wo ɛma wo nso so wonya asuadeɛ pii ne gyidie sɛ dwumadie ɛnkɔ awie no wo nso wobɛnya asuahunu pii ɛne asuadeɛ pii sɛ kɔba sɛ wo nso so wokɔ situation bi ɛte saa mu a ɛdeɛn ɛna wobɛyɛ ɛno nti yɛkɔ so a na yɛde dwumadie no ama wo ne mmom na yɛka wo sɛ yɛn sponsors no in fact ɔmo aboa asɔ yɛasene yie Gombia capsules ɛyɛ mmarima aduru a ɛwɔ dwa so a woyɛ nipa dasani na sɛ woyɛ bɛma wayɛ mmerɛ wɔ mpa mu a wonya bi na wonom a ɛbɛsiesie wo nipaatwo wei ɛnyɛ aphrodisia na mmom ɛsiesie nipadua no kamakama ɛma daa ne daa sɛ wokɔ wo ho kani ho a wɔn nso watumi abɔ adwumaden ama n'ani agye wo ho kamakama ɛba saa na woyɛ bɛma a wakɔ homa ɛna ɛso ɛte ma wo sɛ ɛnkɔba saa a wanhwɛ a bɛma wo singlet ɛna wo boxer shorts no ɛtoɔ bɛtete ɔbaa no nto bi ma wo nti kɔpɛ Gombia capsules ɛwɔ dwa so pharmaceutical shop ne herbal shop bia no wobɛnya bi na wo nso watumi atɔ na wanom na asiesie wo kamakama yɛgu so de nkɔmmɔtwetwe de brɛ wo sɛnea mede kan yɛ no wobɛtumi de wo message aba na yɛahwɛ akenkan de ama wo whatsapp message no yɛbɛkenkan ɛberɛ pa mu na wo nso so wo nsɛm bisa a wode baeɛ no yɛatumi abisa de ama wo sɛnea ɛbɛyɛ a wo nso so wo nso wobɛtumi ayɛ part of this show nti yɛgu so de dwumadie no brɛ wo ɛsan ɛna yɛde atoa mo no ɔba mame misa wo berɛ a wokɔɔ hospital hɔ no a wokɔbɔ ɔmo amanneɛ sɛ wobaa Kufurudia hospital ɔmo aka kyerɛ wo sɛ akora no anya yareɛ HIV/AIDS na wobɔɔ doctor panin no amanneɛ no ɛde asɛm ɛna ɔka kyerɛ wo ɔka kyerɛ me sɛ ɔntumi nye ntom sisi a agye ɔyɛ nhwehwɛmu no ntumi nso megye tom na mekɔɔ fie ɔsɛ ɔyɛ nhwehwɛmu wie ɔbɛfrɛ me mehwɛ n'anim a wamfrɛ me na mea mekɔɔe na ɔsi onye nhwehwɛmu ne wie ti ebi 2 weeks na me san kɔɔe na ɔsi me mfa me antenatal card mbra na me de maa no ti me de maa no no wɔn amfrɛ me still na me san kɔɔe na ɔsi nhwehwɛmu no wɔn ayɛ na ɛkyerɛ sɛ yare no emfi wɔn hɔ. Okay nti ɛbaa saa no a wokɔɔ doctor no hɔ no a ɔka saa asɛm kyerɛ no adwen bɛn biem paa na ɛbaa wo ti saa berɛ no me nua bɛrima na ɛɛden paa adwen ba me tirim sɛ nka mɛma akwadaa no aduru na wanom na wafi enti ɛsan ɛnto wo a wanhwɛ a wobɛka sɛ ɛsan ɛni wiase wohwɛ abɔfra 2 years na wanya yare a ɛte sɛ yi a na ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ na ɛyɛ nwanwa yie paa na yɛnu aba no kasa no wotumi sɛ wɔte ne suo paa na ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ awerɛhosɛm na wama awɔsen agu me nipadua nyinaa na menim sɛ wo nso so ɛsan bi a ɛte sɛ yi ɛbɛtumi ato na ɛkɔba saa a ɛdeɛ bɛn ɛna wo nso so wobɛtumi ayɛ ama na yɛ yie ɛsan ɛbɛtumi ato na onuaba wopɛ sɛ anaa wobɛnya sɛ anaa wakoma so adeɛ ne sɛ sesi a sɛ obi ɛmɛyɛ wo mmoa na saa ɔhaw yi a ato wo ne wo ba yi ɔmɛboa wo wohia mmoa anaa sɛ deɛ bɛn nti ɛna maa nnɛ wode w'asɛm ɛbɛdan ɛwɔ dwumadie so me nua bɛrima ɔhaw no ɛso sen me mehia mmoa na wo sɛ me se ɔhaw no ɛso sen me mepatwɔ mede bɛto me nua no mu anim mehia mmoa ɛfa yɛ didie mu koraa no ɛɛden didie mu sisi a mete meka sɛ yi medan tam aso beebi a wote no ɛdan no tam aso a wopɛ obi ama watumi ayɛ wo mmoa koraa na watumi aha ɛdan na sesei abɔfra no ɛha wo a wɔm sisi yi ɛne ɛdan a wohwehwɛ no emu deɛ wɔn paa ne wakoma so adeɛ sɛ kɔba sɛ obi pɛ sɛ ɔboa wo ɛwɔ saa o situation yi a wɔ mu yi a abɔfra 2 years wɔnya yareɛ HIV megye die sɛ abɔfra ne ho ntɔ no ɛmfi yareɛ no ho nti sɛ wobɛhia sɛ obi bɛdom wo sɛ obi pɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔboa wo a ɛdan ne abɔfra no yareɛ no emu deɛ wɔn hin paa na wohia mmoa wo patɔ mehia akwalaa ne mmoa ne kyɛn dan no wohia akwaraa no mmoa no kyɛn
edan no mami send me so asem we bi mu say bra unya call hospital a ye ka kire wo say abofra no enya yare HIV no a call back to Akim Oda hospital ho no ubo mama ne no asem ben pa na ayaresabia fo no e ka kire wo omo ka kire me say me ye ka kire me say jaisu no na mayenhunu asem a hospital because ya nhwehwemu kakra bi nti me pese yehunu asem a ukọ hospital ho no doctor for mpanimfo e wo ho because ehọ na awo abofra no ehọ anso na edi moja esi abofra no so ene ukọ ayaresabia foforo a ka kire se moja no a ede ma abofra no na akọfa sa wo ha no edi aba enu nti bra ukọ ho no ye pese yehunu asem poten a ukọ ho ye ka kire wo me pacho o ka kire me say me de asem na ba no obeye nhwehwemu enti nhwehwemu no wan frɛ me na me ami tu anamọ kɔ hospital ho ana o say me nko fa me antenatal card emfa mra no mo hwɛ sɛ me wu akwala no na me wo yale ani bia na enti me kɔ fa bai na omo ye test no na ebi nim enti me twɛn ya 2 weeks time na me san kɔe no so omugusu ye nhwehwemu enti wan san frɛ me ana me amesan kɔe no ka kyem so omo ye nhwehwemu sɛ yare na mfi omo hospital ho wei ene esan a ato ye nuaba yi a ye ne na twetwe nkomo e wo Kumawu TV so menim sɛ ba bi a wo a wo hwɛ no won so bɛpɛ sɛ dwumadie won so bɛba so bi mesrɛ sɛ number no a ye de ato dwa sɛ obetumi asend o message e de asiso no memfrɛ emfa asiso sɛ ofra enya ade a ye betumi akan o message na wo de aba no enti bomodin say ubejai frɛ ne mum wabɔ modin na wasend o message no e de aba na yahwɛ na yakenkan e de ama wo messages ni bi aba we say wiase mu nsɛm de e dɔso na esan ene ababa wai eho story a wo de aba yi esan a atuni ama mekra ewra ho na wamfa ne din anka wo nti mesrɛ wo sɛ next time wo de eba na wabɔ modin na afei wo de udin etumi e de aka ho e de aba we nsusu message a wo de aba no o say it's very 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 sad DJ Lofty, I'm crying. May God help this family from Francisco wo de free Tripoli Italy memu na wo de eba ye wo no so ne message a wo de aba no no ana wo san ka say ebeye dempo na ye nua ba yi yetumi aboa no me pa cho obetumi aboa ye nua ba yi na ye de ne number ebeto na afi numbers bi a egu ho no bi a mo bi a wo pese wo de boa ye nua ba no wo so watimi e de aboa no ama enema atimi akoyie ye twa ho kakra bi na ye ba beduru a ye de dwumadi aka no nyina ebeto awo so Yewra okro ye bo yentumi daban eye kira kwato abusua pani owayire no mu nwotwe ewo mamu aduanan na ne nananom de yenka kra dia mahye ne nso wo abusua nyina woni se abere biara wo behia wom no na dunsini etuetua wom ano we ma ne mampanimfo twipene no ebusa ne hintasem na wo kire won se oba de ensem nubuna enhabama ani nunsini eno ene odidi ni mensem efri titi nyina titi nunsini enubra ne habamai eno nene yade afa befo nsa no ene efre no agombia capsules de ani sisi eye no ya wadru ene agombia capsules frɛ 0244946525 agombia wa mama feel Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone. Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access to the latest news updates in the entertainment industry daily. So what are you waiting for? Join the fun. Download the Kumawood app today. Kumawu TV aba amansane yena yebi Kumawu TV aba amansane yena yebi
papa bɛn na wopɛ bi ahwɛ amansane wonya no baabia Kumawood TV amansane yɛna yɛdi mu Esan ema mo akwaba ediba esan dwumadi so sɛnea nkɔmɔtwetwe no ɛkɔ no nkɔfo messages bebree no aba mehwɛ dwumadi no guso a ɛkɔ so no a na makenkan edi ama mo ɛnkyɛn so yɛbɛbie yɛn phone lines no atum ama wo so watumi afrɛ na waba dwumadi no so edi na obi message a wɔde aba no se ɛyɛ asɛm o ɛyɛ asɛm papa na ɛnɛ ababaawa yi wamama su ɛwɔ me fie a mewɔ mu wamfa ne din anka ho we so say hi I'm Isaac Mensa from Abrem and Kase and I say I think the blood they gave to this baby don't match the blood group abofrano ewom one also the message I would buy and nunti and ama one also so etimi enya yare no one also the message I would buy and Isaac and so message no me we so doctors of today pa there what kind of life is this and what they buy and na yaw edi free a jusu jamase and what they buy when so dia what they buy nie we dey watch no say nwoma no it say or to no boase transe and our try what dwumadi na chepa I say good evening listening to you and viewing the show live Kumawood TV you are fantabuta you are really doing well in Ghana and beyond I say I shock self this world is wonderful can this child blood message and said that any clear mommy papa and we are within chair at the ma honorable for Isiama and I say Esan MP for a year Jumro constituency on also media or the by no honorable upper the messenger on also a day a buy and chair ye be in phone lines no atumuna was so wet to me after not waba na masamwa the people say bisa India by any ababawa bra ukọ hospital catch now say abofra no wenya yare HIV AIDS na ugu so e man no for Masembi say twa me dey me phone lines e ba wadwene mu da sa obeji abofra ne kra afini nsam because of yare na owo mu nti because me nim say abofra nti ama sesi ya me no ka say be ma no one ne wo abofra no kra no sa be ma ya ye ka na asem sesi ai be ma no wo se wonte ne nka kra na busuafo nso enya awe the gidi say yare we nso kra no aya na e very difficult e ma wo say obebo obi amane efi a wotim no obi nim say abofra no wo yare etike na adwin bia pa wutrim da so obedi akwa kra afini nsem ana ya ka say HIV ne di nkura ni nyame ni anye se mene ne betena bi woni anye se one abofra 2 years no e betena bi because wakwa yarsa bia me test ne se oye HIV positive me pa twan meni anje ti eno ana me ka se e ba me trim se ka mema na duro ti se yes Esan we nko ade no kura no nti Esan ko san fofora me ne den ti se ma bre pa yi mi amitiwe na mi kotogo ekofa ne ma me o me plot ya le nti ma toni na mi nim se anu na ya akwala no ansa na mi be hu se anu na ye no boka bebre enda mi sin ko fo ne ma na mi die didi o se o sin krofo niema obi a okotogo kwa so ene o si obi niema ansa na wadidi ya bie yen phone lines no atum numbers no at that screen so obetumi afre na waba dwumadi no so numbers a yede fa frɛ no enie 0200 602 603 0200
602 603 ubetumi afre na wososo wetumi aba dwumade no eso ebi sorry 0200 603 602 the patrol number na momfa nche me eno ene da screen so no ubetumi afre na wososo waba dwumade no eso ebi we eye esan ena yeni enua ba wo free eastern regions akim oda yene no etwen komo bibinti ena yenua ba yi yakata nanim se na be ya unim se Ghana ha yeka stigmatization na eno nso so ekoso be wi achi no na bro no a wote so na afi akwakwa ye ohaw bebre eno nti na yede nanim asie kakra no na ye fa course no obetumi afre na waba so. Good evening. Hello. Good evening. Good evening. Good evening. Any baby are free and free. About your friend, John Kujo, me kasafi konongo ma. Kujo, my auntie. Me pacho na into DSC no. Ma me no want to see doctor no. Kami mo be match. Sabi you be kura ede na okosiu no a ede na odi kosiu no. Se ompo so pese odi kokot. Ebe ye dan na watumi aye abra woni sika. Me mo be na kam sin ka mo ano na ka yinsu kuma wo TV dia ya fatu ya so se ye beboa no kwan bia so ye di kan ne doctors ni bi kra di nkomo ahwe kwan pa ye befa so a abofra nso so ye betumi aboa enti wo nso wo mu awo no na odi aba ye da sepa na wadwen kira wo de bai me da wo nso betumi afre na waba dwuma ni so ye bia ye phone lines na tum eno da screen so no. Good evening. Hello caller, good evening. Hello. Hello. Good evening. Me pacho din baby of Good evening. Your friend Ohima, the free fee Akim Oda. Akim Oda. Ohima me pacho my yentio. Good evening. Good evening. Yetio. Good evening, oh, me pacho me kasefi Akim Oda. Your friend Ohima. Ohima lower o TV set no volume no. Na yen kasa obetumi nka. Ohima. Bachi. Hello. Aha. Me pacho my nchire yenko. Me pacho my nchire ni say. SSA hospital me be family kwan so. Because omo lab ho omo nye serious. Ube ko bia na foot your maso. Ube ko bia na foot your maso. Enti say you see hospital na lab technicians no mo mani da ho. Fiso bibia sia ngwa wo. Obi me ankasa kra me kasa ni koye test bi wo. Mini jaundice. Afi de ba yesi ni wo jaundice. Ni call lab nyensa ani na me free. But the hodi almost say me no jaundice. Enti say you see hospital na lab for no money da ho. Me da se. Me so me da se. Ye nua ba ni bi na ono so afra. Ofrefri Akim Oda ono so ede ne de aba no. Wetumi afra. Good evening. Hello. Evening. Would any baby afra free? Bacha. Hello. Me pacho would baby afra free. Me bacha me din de Aisha me kasa free breakum. Breakum Aisha my tio. Me bacha me pese me bisa se oka se akola na nya AC no. Die na hospital for no e ka kire no ana die nhwehwe bi na hospital for na ye o madwen so ombeye because eni kwan so mu yi o manima no kwa sa ase omo pese minim mihu se mensim pusi no me pese mihu oka sa akola no mo ka sa ko mo confirm sa akola na nya AC no die measures no mu take ye. Okay. I know there's a question I'm saying. Good evening. Hello. Good evening. Hello. Good evening. Udin baby are free. Ah, me about me kasa Okay. About lower TV set ni volume no na yin komo na fe for adwen senra. Okay. About why ntio? The pastor hospital no was some two warm. Okay. I was one hospital because I'm not area ho. Me keep them so my ministry to me dem go be dey. At hospital no, you don't want my yes to hospital no. Okay. Now omo after pint bi dia kra na ne maami afa so because obi oye na dwuma nyam yale we ndi watonton na japade nyina de. I was I want to na ban back me.
Asam na reho. Okay. Why? Yeah, that's it. Papa, say was waiting me a friend. Now, what bet you what drink? Hello. Good evening. Good evening, Papa. But you would be any baby our friend free. But you because of your offense, massive. Okay, offense mass. Me but you TV set the volume no was something. Until no one on our face for drink. Asam na omudi obama e asam ahiro hu yi pa. The hospital no come dia kwa fa so no. O se nyina ebu ana ye de si hospital no. No mo kedi bi kire obama no nya ho to. Okay. The man no man ya de. Ala bo na omo di sa yi no. Omo ti ma e de ma ko to yi o yi ni. Ye di omo fa ma kwa so be mo mo no mo to ni. Because the matter be man no go yi. Okay. Yeah, that's Papa. Kuma TV for the Yabeshe, na Yansu from the Diana. Those who are one or not, or the Abeka, or not, media boy. Hello. Good evening. Hello. Good evening, Udin baby, our free. Hello. Mepaso, Udin and baby, our free. Hello. Lower Ofra, not one lower TV set in the volume, no am I? Send a mayor, Obeti and Kaye. Good evening. Hello, good evening. Udin and baby are free. You guys saw your friend is up for look at the coin. Okay, so far, you into adventure. Now it's from Mobile Muhammad. So far, I don't Yalusa Mobile Muhammad, Emma Asana, na me see pan say, hospital one hour walk, Lana, or one year summer in Bujan. Yes, who are passing with the map, a man from Mojana, French in you. If you receive the Mr. Hospital, one account, then Mojana, and you be free. If you swam or say, what the amount of the summer so good, we see what set will not come the first day and then black when you finish. About time, you point to tell me, yes, so that's Papa, say also your friends. Now, what they want to say about. Hello, good evening. Good evening. Udin baby, our free. If I try make a separate chumai. When you're about near crossing. If I try from Sandra, you into your adventure. If I try make a share my many say, Onya butcher, because area no, I dear be I obey the ano. Yanko Ponsi Papa Bonnie was here the ano. Unto Onya butcher, Yanko Pona, the Saklan area, Maninsi hospital, because I see I will need to go the veteran. Into money hand who see hospital on a court. Yanko Pona, I retap into Onya butcher. Okay. All right, that's Papa, seven so the wagon chair, and to me at the Abba. A side you, my dear Sunni, and chair, yet the friend for you, my dear, no, Ebisiha. Na Yashe Ama, Yemia by Yanino, Comotiano. Yet, yes, also so and moi, Opessa, or the boy Yemia bay. Was this to say, Bemano or Wab of Frano Pano, no, call about Maba. Good evening. Hello. Good evening. Would baby our free? Oh, online no, a moon and Nahoye, a bayanka, Jina baby, my 9 drink from white. Hello, good evening. Hello. Hello. Good evening. Good evening. Me pacho Woodin and baby our free. If I tell me to go with him, with the Abigail. Abigail, my auntie, wagon chair. Madam no afraid before me phone. Me pattern, me baby. Say, who needs star? And one says, Obi no would be attending and ya. You feel it, okay. Because Ghana, I want to me and more be by Yari. Because Nippon in Miss Canty. Say, Miss Canty on Smith. How? Now, I knew it's me because I say, any of this has me be now, and for that say, because Miss Canty, or man, Banu, another thing. Ain't the young son is a song with Jana and Banua, yen the next person I ever money blood. Or no, Mojano, Yalani, you won't. Any number of them for flower, or more, I'm going to the same blood, now money can on why, and it's that hospital, they are not serious. Or see you two on me. Why? Okay, that hypocrisy way, no, too much. All right, Mate, Medase, once or so, wagon channel. Medase, wagon channel, Medase, pass was waiting your friend. Now, watch that wagon at the Alpha age within home.
ababaawa no na ɛte nkyɛn ha no abɔfra no nso na ɛte ɔmaa. Hello, good evening. Good evening. Good evening, baby. I'll feel free. But your friend baby because I free Techiman. Techiman. Okay. What do you think? So my didn't say I say you hospital for no because your one ama cranny HIV and so munya bibi pepper and yan far crano. O ma ya be besi o mane o mo lab na I see in siomo. Okay. All right. You better was also what drink. Ya babua ma yes your mo court. Ya da all right, Mate. Okay, good evening. Hello. Hello, good evening. Good evening, sir. Me pacho Udin baby Alfred. Yes, let me Mr. Boatin. Okay. Actually, Minya, the waje na yanko. Yeah. Me pacho the man from now e tu di amenie. Hospital na sendi mama nyande. Esan say as a some investigation as a some team update or more people there. Now we involve mammy now on 200 medicine obi onim homa kaka na so ye onim medical bibi efa abofra no. Okay. Na money investigation and they ba out e be mo hu say asam no e am point hospital na say in free government hospital. By some way in the Tanam, which is one say, oh, for Nabra, Nabitia results now. But oh, I won't hear here. Okay. Maybe a mistake you create to hospital now, also to a back castle. Okay. And I'm saying so. Hospital say, as a son, say, I'm not necessary. That they know of blood, no, I say, or Mamma Munya HIV. Sort out here. Let me say, hospital no. Come back. No one of hospital near them. Hospital in investigation. I thought came back before that bank on now where they almost story on the map of the problem. Because it's not a big problem. I accept it. Okay. Yes, so start for one head of a lab on them to say a chill say they have to look after I mean back home. Obey Zamian say, what are the money tango? Good. Okay. She knew the cow be any actually. Okay. They have money panel cannot for them or another determine there. Then we are not safe as a small. I think sir when you appoint in na your branding team yeah say a bit me actual course no so okay bye bye. Also good evening. Hello. Okay. I think sir last call on the point. Good evening. Hello, good evening. Hello. Okay. Hello. So, offer now lower TV set no volume na my senebeya. Hello. Good evening. Good evening. Udin any baby are free. But Kazetu Bogos. Bogos with the front say. But the doctor. Doctors, mamiti wa adventure. Mebacho. Sister na mo kind of problem say ne banenya yare no. E ka me nkwa nka mo mbọ modia. E se maame na test we nye bi. Papa na test we nye bi a. Pacho mo mbọ modia. Na mo si o mo kwoti mgbe bi a bebe bi a. Ye beboa. Okay. Ye beboa wa tuska sam kra numbers ni afa mo da mo flyer. After bia we am say bia de beboa why na ya yeah why ya pa baba madam me frem but o hwe TV no so a screen as o bon say the telephone numbers to be e de agu ho wo mo bia o pese o de boa ye nua ba yi a o betumi e de aba numbers ne so na ye nua ba no ye be ma ne nsaka yo mate yo me that all right yeah so that's papa na obi message ya o de ba na obi sa say na yenso ya yenhwehwemu e wo hospital ho na ya friend Dr. Penipa owo ho na ya friend no wogitum say case ababa wa edi aba bedan ye no ye no kre abananim ne mom say omomom beka say yare no efri omo hospital ho moja na ye de ma no na ma yare no e ba ye de ontumi nka say efri ho
ne mom case ne de enanim sem a onim pa ba se obesi su dua se yare no hospital ho na free no eno de ho asem enya ma yeguso ene omu di nkomo a yenso ye hwehwe mu na menim se akire ne ebesi bia no so yebema ya hwefo no ene won a wotie da ne da nyina no omo so so atumi aba so ye de yen phone course no esi ewo ha ne mom ye nua ba yi se wo mmoa bi a wo pese wo de boa no a ewo no situation mu a se bema no a one ne wo abofra no bema no efide one no a ote asem no bepem ne omu nhunu bema no akira kwan biem ena afen so oba no kire mu a ba bi a ode ne tikura beto so hia no ne dan ta maso a ye tu no ano no ohia saa moa yi bi abofra no hawo no so eda no so a wo hwe se obenya obi ama na boa no na saa wo hawo yi so eto atwa yen de kuma wood ye ya famu de na yetimi aboa ama ohawo no etimi afi ho wo so mu a obetumi di aboa no ye ni beso ye ni beje ho pa hwe screen na se numbers na egu ho no emmoa bia a wo pese wo de boa ye nua ban no fabra na nyankopon a obo so no obo asase no obehye wanamu se woti abofra ketoi emmoa na wo ye no onye mfa ma baba wani mum wo ye de ama osoro nyankopon na etimi aboa wo we ene esan dwumadi a ye de ebrew e wo kuma wo TV so wo so wo san ene san numbers na egu screen na se no producers ne numbers no bi eka ho wo so e bia na wanya wakoro how bi mu esan bi ato wo pese yen so wo de ba beda yen na unua bi a wono so wo hwe no wotimi de asuade na wofa eye asuade hu ana se ehudie bi efrim na etumi aboa wo so betimi afre na wo de wasan no aba kuma wo TV de ye wo ha se ye beje wo ama bibia nso etumi aye kama na nka mepese ye nua ba no ebeka na ndu se betwa tokra na fe ye de dwumadie no asi nti ye nua ba ansa na ye beko no ede na wo ka kire wo hwe omo efre ya nkofo akasa yie pa ede na wo ka de atwa tokra na fe ye nsori dwumadie no so yo mina ba ma me da afrafo na se almost me see hospital ne court me ni ahoden bia me de be see hospital ne court nti me sire omo tani omo kire omo adwen no omo mboa me wo ho saa okay nti omo se na omo kire omo adwen no omo wo mboa bi a omo mfa mboa na woni sika wo de eba ababesi hospital ne court okay sa kwanya we ena eda ho ma wo a wo ye sofu wo a wo ye malam wo a wo ye sikani wo ye odefo ye nua abaye asemi megidie se nipa ba ko pempo betimi afa ato no wo so se obeboa ye nua abaye ebia na wo ye lawyer obetimi ade emwa abeboa ye nua abaye obi bia aban panimfo amohwe yen ye nua abaye this is the time a esese mo boa mobrohunu ni ya wote ye nchen hai emwa ben na mo wa mo de beboa no emwa bi a mo wa mo de beboa ye nua abaye ye besere mo se muma yemfa emwa ye nua abaye se ne be ya wonji abofra na kra emfiri ne nsam aha na ebrebe makwan na ye de dwumadie ni nyina asi ye beda aboafo nyina ase me betena mu de ma original samdaku ye nua pani a dane da wono na te akonwa mu a wototo nkofo ano e wo dwumadie so esan dwumadie wona de ba ene bibi nti na me betena mu de ma no me ankasa medin ene Francis Adey do not have me DJ Lofty Ben Piaro Medase producer yenua ba producer ba ko enso ewom Queen AJ Hipsy wono so beboa na ukọ engine room ho a Loretta Augustina enso beboa na menua ba bema ba ko a wono da bia ogina camera na chi Kobe Frank do not friend ka wachi wono so ebeboa PM otwi nozo 1 wono so eboa ema adwumadie eye krabehwe aha ena yede wusi nyame eye adomo a ye besan ehia bi Yewra okro ye boa yentumi daban eye kira kwato abusua pani owo yire no mu nwotwe ewo mamu aduanan na ne nananom de yenka kra dia mahye ne nso wo abusua nyina ho ne se
abere biara wo behia wom no na dunsini etuatua wom ano we ma ne mampanimfo twipene no ebusa ne hintasem na wo kire won se oba de ensem nubuna ehabama eni nunsini eno ene wodidi ni mensem efri titi nyina titi Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access to the latest news updates in the entertainment industry daily. So what are you waiting for? Join the fun. Download the Kumawood app today. Kumawood TV aba amansane yena yedi Kumawood TV aba amansane yena yedi Sini papa be na upe biasha amansane winna no baby ya Kumawood TV amansane yena yedi Kumawood TV amansane yena yedimu Yewra okroye bo yentumi daban eye kira kwato abusua pani owayire no mu nwotwe ewo mamu aduanan na ne nananom de yenka kra dia mahye ne nso wo abusua nyina woni se abere biara wo behia wom no na dunsini etuatua wom ano we ma ne mampanimfo twipene no ebusa ne hintasem na wo kire won se oba de ensem nubuna ehabama eni nunsini eno ene wodidi ni mensem efri titi nyina titi nunsini enubra ne habamei eno nene yade afa befunsa no ene fre no agombia capsules de ni sisi eye no ya wadru ene agombia capsules fre 0244946525 agombia wama